Prophet Roger said you go see no etwetwe enkomo no. Prophet, you say unya akwanya no ekochia yewura no ode ne nsa gu so. Ode gu miti so. Ode gu ti so. Na eno say na wosi hu no. Wonya nyamedwuman na baabi nyame no waduru na nyame asa ma wakwanya kase aba yewura nim no asade ne nsa gu ti so no. Say na woka. Papa nye nipa nyina na enya sa akwanya no. Na me bo hini din o se metumi cha ansa na se be mato aso akasa eyen munyam hye na ohene wo yetumi gidie wonim na wonte asante semase enti na ya na ye kase ye som na awu otitumi so no nuamu na oyetumi na ode ne nsa gu me so no hu se na o kan sem se be yentimi mfa ntodwa ba den sem o kan ni nyina ye nhira nsem o epegya odaseni abrabo se be ya asante ni de hye kan ti se menya akonya na yewura hyirame wo hyirame ma asanteman wo hyirame ma oman Ghana ado ntini mani age papa na ohene na no asem ba akopɛ me die minim de ohene ano asem ayede ama me eti no menya akonya na ordinance ato me susi a na akoye te se driver ni a wo license awuo na ye renew no de ama awrade tumi ne de ode ama yen na nananom so de ne be sa abeta kira na meja no mamu ayedu na bayiye ni mu ayedu na sunsun ni mu ayedu na adum ni mu ayedu no nyame tumi ni mu ayedu afi wode wo kwa chichi wode ye ko akra ohene de ne nsa to so a wayi wa kire wo wayi wa pie on ze wo hwe akwasida aye di ya se bo my Ghana kakraka da wo nyina minim sa ahemfu bebre bae nso me be bae mo se me nkom na osofo one sofo a wanya akwanya no abam enti no eyen munyam hye kese me ba ma beto yewura no bebre a chese ye ba nso ye som nso ye yi nsuo kunwa ye sisa nyina ye hu se wasom bi a wo boa osom na na eguso a ye som no na kwasiada de ne de ano be ye den ye yi esiuta gu wonom me first time me fra kente kwasiada me fra bi da bi kwa basan mu ha ntino onko fa ti kente no betutu kente no kwasiada de ye tutu kente na mesres obi ama na sante sem hu hia no obi ama na sante sem hu hia no opa de ogidie no ba bi ofri na nso aka ho asem me kama sante sem yema ehu ehia ne ensum yewura na yema nka bom emra yemu na yenyi asante su no adi na yenni ho adanse na enya akono na yehwe se de aborofo kura kwasi buroni mpo ekwan ye fa so a wo behia yewura ma hunu se bi mu se ye AI ni ade ade hunu se bi mu adwene wo fom mo nim no na be tena ho akeka sansem no so se ya hunu se ye jaji se ni nsa ko wura mu ama na hye no anu nti wo se de omusi welcome yewura na awowo mpo na welcome ni se na yen nti obi ama na sante sem ehu ehia no prophet ye beda se pa